and asa Subanwe, and on the tea next year and fear to Numa, the Babidi was so every was a new school, I say, I will call some Methodist. I pay a pen at your home at your son. I have also Methodist family. And also also the call, also Methodist Middle School. And will be 1981. Or Middle School's living certificate. And it's one year pen hall. Hall no, Yamebwana and Manipasi. Now we are or can so be on trust in schools. Now, Obesia Eduma. Mimami Ebusano, Mimami Ebusan, Nebijano. Obusan is our sea. And then I saw ye was made a name Peter no so a dead man I saw we own. If it's a Vitano, you're more out of the bay. Or so the woman source on a dear and will pay. Sabre, I knew Peter Penny, I will matter this. School die anymore, and your friend, Mr. Apia. Name is Apia, so the better check Brian branches. It's in my middle Baba said, Mr. Apia name Brian branches said. And on what said Peter Jumaya, Emmanuel, Series Soso, and I did agree. Now, also Peter Naimono, Sena, on also, I will be the annoying. They know I said, Sikaka Kebia, when you Peter Moro, I can't say tips no. You're the man of Uni Apra, no this year. 17 police, or Bobo says, came now, there's a soup. So what you call the car lances here. No, they are called car lances. So we're saying, I need say no, or Bobo, the DRC, and our coach lances. It's a place, says, can soon, lances, chair, and our coach lances. Yet, Nana, the it will always be no good lances. And Jeffrey, and of course, she may be the call. She may be boss here. We are very Sergeant Adams, no proud of regional operation officer. So the new people said Adam for it will be considered Sudan. But once you know, everyone said advertisement, and I say, what they will say, more person kaka, Coco board piano, for application plan. And or train there for 2. Your main child there, a one or Mofano, it is a doctor, the lances, Babu Dada. Omofano, the man and the poor, the Fulibia, to Fulibia, and will be car, and Cocoa Service Division of Cocoa Board. Now, before we also, Okosian, who paid me pie fellow, Mr. Breaking, or Bono, Akonensam, and Bresu, the baby, Minia Debian. Ya mo Mr. Breaking dia like I say ye bi na mo kese pa ento ko fori dia nana e ba say ye kunya etoye e san say why be say kese mtino e fra no e ba fie e ba fie no e bushafo e hwe mu e me de e kunya no e ma ento wo be di e kunya e since July 2008 arabafo e tiana e kunya kese e transo. No, the Ecunia and Fiapino, Ecopim, 4th December 2024. Afia a chairman, a car number is up there, never a trouble, and a member, Yaman Ephraim, Ocean Government Hospital, Wabrana, Gemini, Yetnao. Now, Abrana Otiasino, we are doing Obama is president of Ahafo, Regional House of Chiefs. Samuel Muslim and now representing Ahafo region our National House of Chiefs. The Benjamin Regional Ahafo National House of Chiefs. And Chip and Nabuchimine, Nameto in Safrem. Then I said, about Nana, Apostle Plan, now so. So, Waposi Ahafo region and then National House of Chiefs. And then, to make it a trouble. It is a Ayafuna House of Chiefs. The Castle House of Chiefs, let us say, Abosubot Cassiapana, Yame, Eden, Amount. Where a Jumabri, on the also, this assembly, and probably Emmanuel, the nurses and midwifery training college. A Rogosia,
nipa bebree fifi nkyɛn ɛne akyikyi nyinaa ɛbɛ school ɛwɔ ha saa school yɛ bie no 2010 ɛna ebie school ni bie no wɔn amena nso ha ɔno ara ne mmɔdenbɔ ɔno ara ne kasa a buroni bɛka sɛ ɔlɔbi ɔfiri awogo kɔwura yɛ nkran sunyan amia bebree si ɛdan bebree ɛwɔ nursing training hɔ ɛnam saa so nti no nursing training ɔmo asam ne wɔ baabi ɔmo kyerɛ ehyia mu kɛse ɔmo de hɔ ato sɛ nana bosompra great hall na anso nko a ɛnyɛ akɔbidi nko a nurse n'ani so nkɔbɛhyia so no nurse n'ani so a buroni bɛka sɛ wɔyɛ passionate of education ètò ìdílé ṣiṣẹ́ ọmọ ìṣẹ́ a ọ̀dọ́ ẹ̀ a máa lẹ yẹ̀wọ́ nana kwesi bosompra NA basic and junior high school a yẹ nyinaa yẹ ti wọn adanseɛ ɔsan hyehyɛ ama tuntum dwuma so bebree so aba bɔɔso ya na ɛsan akɔ bɔɔso hospital apart from training college no yɛba bɔɔso hospital municipal hospital wɔn ma tuntum dwuma bebree aba wɔn wɔn ntɛm biara bɔɔso fo a wɔn mu amanɔne ɛkasa ɛwɔ mu de tuntum dwuma yɛ ɛba wɔn amanɔne fo ne nipa pa adɔpte bɔɔso bi bi especially maternity hall as their place of caretaking. The bibi atuchima wɔn na ba bɛyɛ kɔɔso fo wɔn mu America kɔɔso fo wɔn mu South East London wɔn nyinaa ahwɛ ma mpuntuo ba wɔn yɛntumi nka enya nana gya asenyema kɔɔso fo wɔn mu South East London no wɔn de wɔn ano na bɛyɛ mfie tumi nana gya asenyema ɛde esi ɛnim sɛ maternity hall wɔ de bibi a bɛsi wɔ biara ɔba bɛyɛ afi biara nana gya asenyema a ɛfɛ no nana yɛ nsia a ɔno aso yɛ maso tɛbia ɔba ɛbɛhwɛ ɛma bibi akɔ so ɛwɔ hospital ne nyinaa yɛ nana kwesi bosompra ɔno a ne dwumadi a ɔdi yɛ bi yɛkɔ so biom a yɛtumi so ɛnyae ɛnka abla ne ɛpɛ afɔregye na abla so ɛna nana aduro dankwa akufu nana akufu ado ɔde ahafia ɛyɛ regi nsia a aban ɛde baeɛ no bɔɔso ɛka wɔ bi na ɛbaa sɛ yɛ ɛto aba no yɛyɛ dɛn plebiscite ansa na yɛbɛto aba na saa ɛyi kɛseɛ yie saa abato kɛseɛ na aban ɛɛpɛ nnipa timpɔ ebisafoɔ kase ɛfɔ ɛfɔ na aban etimi ɛfɔ so ɛfɔ ma yɛn ebisa abato kɛseɛ wei mmea ne kan ne nyinaa abɛn bi a wɔn otu kaa nante bɛ biaa adabɔ a yɛto aba no wɔn efie bio owurɔ pia no opie ebisa abato kɛseɛ wei a ɛtu yɛ asɛ na ɛnya ɔrɛgye afia de nkwan ɛnyaba 99% sɛ ɛnya 99% no support sɛ yɛpɛ ɔrɛgye no ɛbaa sa aban ɛntumi ankasa etu ɔhwɛ ɛma abato ne kɔ so ɛni gyina ɛnya ɔrɛgye no ní ankasa na mo kuma se sɛ de mo nim no nsúlẹ̀ tó abẹ́ ọ̀fẹ́ mi sɛ kodo you vote ɛbi abọ́ so ne bɛ tó abẹ́ ni bi sɛ de bi ebi nya ɔrɛgye nti nnia ɛka kpɔkpɔ ayé na sɛ ɛba mpuntuo so a ɛba environment awonidie so a ne nfɛ ni agorɔ sɛ bia wɔhwɛ sɛ ɛyɛ yɛyɛ pin up ensigns ɛwɔ kurom a ebi na ebi papa otumi fɛ mi ɛwɔ kumase ma bɛbi pɛs ma ne kia skills bebree ti sisi baabi bebree ana ɛyɛ ne nyinaa wɔhwɛ ɛbi ayi yɛde kyerɛw ɛne ɛkɔ bɛri awɔ no saa kata kɛseɛ ɔwɔ yi ne nyinaa ne kia ɛsisi hɔ wɔhwɛ ne ayi hɔ nyinaa ɛbi baabi kora no a ɔyɛ a nam so ne fie no wa ɛpa pɛpɔ ano na ano nso deɛ yɛntumi nya n'agodie ɛnto hɔ ne wɔbɔ bɔɔlo paa bebree ne wɔbɔ bɔɔlo nti abira ne nsɔ no sɛ ɔmo kɔ bɔ maakyi biara ne nana ne di ɔmo akyi ne ma gye ɔmo gyesi aso ha nti ne bɔɔlo bɔ mu ti no ɛnyɛ bɛfɛ ne big four afra deɛ ɛnyɛ ntorɔ obiara mu ano tumi ne ɛkɔsi koso mpo a ɛbɔ bɔɔlo
ball Gold Stars, or Consumer Superduton, Timberberry. Me and Nadia, I will say, yeah, what have you? Saying you be a prime cash. People are getting broke, massive, and that's what I am. That's how they from Madonna. Madonna, a 40 minute mobile. Madonna don't know Argentina. Now, you go out, what did you be now? Quite a one. It's our friend in the ball, young woman. So it's a ball bottle. A friend said, our friend, there's no ball or bottle. I've been paid a product minimum. There's such a no will be a man in charity. The ball one of a car, or black, no ball power. When I consider some plan, or child boy, no matter be medical account. Hospital, schools, na tree planting, it will be a tree planting first one. On one, the show me a year, it's enough salary. I find a brand car, I find them pick up, outside pick up, I know the number of tree planting, Sarabia, a woman to sign and Kakasi, climate change, effect, Sarabia, imparting Kakasi. It's a fine woman said that, oh, one woman. Environmental working or pen pick up. Now the other one said, Sabino Equino, about for a bio, or Sabajet the car boy, Nesugana, Sassanidia, whom you say NCP. A baby bar on Twaddle will be and so. A vine, no one also, a penny car, so next tree planting, or by a, was it Debbie, or by the Caraco, or Panuasa, not a carma, or McCoy, and so also any tree planting, without or with the car, or also air. Nana kwasi kusumpa abra wo koforibia ewa na nyankopon yi nana nye nana ma kusumpa ne vumpa de oba doso emano koforibia no kosi ane yiyo wona koforibia ko so wo kadeka okon no kosi ane yi sabe na ne so yeku price service eduma na na yiyo eteni price service bi ba a police square bi ne bra so wo kadeka I wanna fire service in Otor Neblatum, Omotrans, Tinana, Edwasi. The Kubuka Kabaka said, the Granco School Room, Neblade, will be from 4 into Babaka Plaka, Yada Chamano, and I saw Uchamano. Nasa, our day, Emma and I, and if you buy Emma and I. Polikai Hana Adrabu Sumpra is your also nursing team. The also be a crowded breach. You know what I say over Manoni, they didn't see when Mama, our Canada, specifically Canada. No, there were Amabu Sumpra or University of Ghana Medical Center, a whole of Oyajima, and there were Nana Mai kind of Sumpra, also is Puni. Nana. Fra awurade fɛwu agya bonya kɛseɛ ɛwɔ busuam ɛwɔ ɔsomɛn mu ɛwɔ afɔ nyinaa mu the demands has created a void as a void mu ɛnyɛ adeɛ obiara bɛtuma ayɛ afɛlɛ nana ɛyɛ akwasi ɛyɛ kɔdwo na ɛkasa yɛ o na ɔfrɛ mi bibi akɔdwo na mɛ so mɛ fɛ na akwasi ɔkwasi. Kasi sani abeka ye efure kulani baba bia wa eba tuwaso ano ebibia also traditional council be sorry ebi oba profua prof betire wa kotwi so a fi
yen papa no asofo no adofo eni ejamfo ayehie mu ha enedei ewona na kwasi bosompra dim ohine ire na na amabosompra arro ne pabwa kesi ahye me se me fa na no disem etwatuo odi gya ne krumpa ne hine ne dofo pa ekwan Job nwoma no itire dunnan ni tiche mu baako ose onipa oba wo no ni na etie bi na wo hauma opie se shure na woncha odwa ni se susu na wonyina me dofo pa me hine mabotire mahoɔden gyina soɔ owo na meyɛ ɔden kra ne akwanti fia to renkyɛm kɛseɛ ɛtisesei mani gye atumpan gyae kasa ɛwɔ abra megyina badwom awerɛhoɔ atɔ sɛ brimpo nsuo adum makoma mu gya Erichina Amastupoi inime Ohini me kasasa woyenku nemo se oba odeni do nyina bedo wo neso omana be hwire ne wa kwenti fimpo free mu inti emrani arehuo ebetumi ayiyi makoma mu inisoi efri mu amanu ayeya na na wo bro se wo ye ohene ma wo manfo na wo ye nyansa fedu asundue bofo ni omotosu okuni ma wo manfo na medie na wo ye miwra preko pe ohene na fe eba ne sei wama esuma drimi wa kwenti fi owo waye made na ye nananam kasa mafo efri se na ya amamre mu nimdifo ne senti na omanfo nyina frɛ okrora ohime Nana King Solomon Amidi Amifro Mira Preko Pe Nana Umanfo na abodon pimso obeti oyo Nenso ene die Okasa mafo na kasa ho akwachi ama na obedwom awon kika ne hui Mi bege nshira wa bra Me no shower, we are going to see free. I feel a pin, a hand could you come, Miensa, Mitchell 1993. Eddie Bessin, they are what John me back one mammy you. But Tradian push me moon night. Nana, Semisha winima na mibum kransha sem wabasa so na minya mahodi wakenie mu mihunu ahobrasie na wakuma mu so mihu awode emu odu mamme ne umanfo na wodi adumbu woman wo enisuade hunu mu odoni ojo nyina mu na obedwom ko ye mpo mankra hyesem na we ohini bia nya ya akosisewo na ekunu nyina nya ya akosisewo na ama yedi ana meeting obiara no ka wo ho na neda waja me ho koi won ne decide you best friend me Odoni obua na wo maminti
na umanfo nyina so frame na na ba preko pe me hene me hunu ahoden kese bi wo mu na so ene de ama hojo gina hayo ora akonya yi na da mpan yo na so ora akonya yi na da mpan yo na so wanu masem akra asiasifo nini die ye ready to me feel good da nana ma feel sidie odi kasa me ho dokodoko no enwa ohamre mu atorenche mre mu me dofo waja ku kese bi wo makoma mu na me ye wode pra na wode wonsanyu yuni atutu me do pon kese agui na so me die minim se Awurade ebeboa me no wode wo so asie ewo Abraham kukum den ye me kunda fo na no ma tsna bia pa oya no mo masie ukwadi na so ye rent to me free wood da Mekoso akaiwo manopa wia ne anato ewo mpaibom Odifo Isaiah eseduoni so ni chichemu baako ose tini yira na obiara mfanse wona akoma mu na ofa merima pakọ na obiara entiasie nantiye mi hune nantiye akoma moto fe abotiri ya hune o enso odaso di hune ewo makoma mu demi fedi o hine demi fedi otufo betwa hine koso mai mofra afibia nana ene musiem ene mutu party mi mamu nyina twie na oba krani se mi free kromu imu iti mekoswa amomoni aje se nana monana rora papa bi ohini papa bi ohini onimo bia ye mkom onjere ne manko anhu na wafam kra wa hafu nyina hye ne yam na afibia onimo tu nsa didi mekoswa mama sere midomo amen Ọbẹ̀ kùnà ní sí ẹ̀dùn ọ̀tún ẹ̀dẹ̀ ẹja ní kùnùkù ẹ̀. Mi ní sí ẹ̀yìn tí mi jà náà. Dàbí yìí o, ẹ̀nà mi wù ẹni mú
Nananom amai hene, nananom amai ha, nananom atrankuya, utumfo abempon, en papa no masofo adofo no, ye janfo a ye hie mu he. Me amijina he, ye frame amakrama pra. Ijinemu ma mini menu. Ewo, ye need the same atwa to ye jaye papa nana kwesi bosompra kwan. As is written in Revelation 14:13. Blessed are the dead who die in the Lord. They will rest from their labor, for their deeds will follow them. Amen. Our honorable Father, we are heartbroken. Your absence has left a silence that no words can ever fill. Today, we gather not just in sorrow, but in deep gratitude for the life of a father who gave us everything he could. A man of wisdom, high strength, and boundless love. I want to ask you, Biaramuno, Nanani Otitiri, Okukoju for me in this I didn't for say open before dear, and you're not saying Panini Nana Kwesi with some prayer, the way in the wisdom. Wo mbani won manfo a nya akwanyatina won nan ase nyina ase na we nyame bi prekope. Our Father, the man whose presence commanded quiet respect. In our home, he was our calm in every storm, steady, firm, and full of heart. In the community, he lived by example, a man of deep discipline, cultural wisdom, and unwavering values. He taught us to walk with our heads held high, to speak with humility, and to live with purpose. Na obiara friend onana, ana Dora, na so yendi, na your friend da prekope. That carries the weight of our love, our bond, and our memories. One we ran to when life felt too heavy. The one who gave us strength with just a look and comfort with just his presence. He was a custodian of tradition, a man who respected the ways of our ancestors and passed them down through his words, actions, and way of life. He taught us to breathe with respect, to listen before we answer, and to carry ourselves with dignity. That you were our guide, our protector, our teacher, and our friend. He taught us not just through words, but by example, how to live with integrity, how to treat others with respect, and how to face challenges with courage. He showed us the value of hard work, the strength of faith, and the importance of family. Even in your silence, we felt your presence. Even in your absence, your values echo in our hearts. It's so chaweni after 9 pay, and at the end, I yet see a safer abraboni nas sign. Into me, I see a so any power see. I see a na and only hope you. A deep simple. See a dream. A young pastor, and many nana or to man come up you whom ampa. Just when our lives were beginning to take shape, the one pillar we had, our dad, was no longer with us. It's painful, deeply painful. You were everything to us, but in all things, we trust that God knows best. Now, you are our angel of our lives, watching over us in silence, watching beside us in spirit. Though you are gone from this world, your love still surrounds us. Yempai bonisel nyankopon du besie ni da sunjemu. Ama wakra ahumi efi asitina yimu haoni dajuna. Ojebi atu yesu yimu. We miss your voice, your laughter, your stories. But most of all,
We miss you, the man whose love and life shaped who we are today. We carry you in our hearts and remember you in our prayers every day. Your spirit continues to live in us, guiding, comforting, and inspiring us each day. We promise to uphold the values you instilled in us. We will walk in your footsteps, carry the legacy with pride, and try to become someone great just like you were, or even more. We owe it to you that rest well, our beloved Father. You ran your race with honor, and we, your children, will continue your legacy with love, with courage, and with faith. Yedawa Seda, the year until we meet again. Thank you. As we are true traditional council, also traditional council. So, Tinian Nanum, a unisa, Omra, and Mekaino. So, and I see. Tribute by the Traditional Council. Sayati Asio, a Timeradi, Yusua, a woman. Sayati Asio, say you, a radidia. Uwu, ayo bufu. Uwu, aye, what time for? Na, a bra when you know, na, a foul of echo. Na, a jina hay, a fire rat, a dofo, a game na perceive some bra, also my he, padded the co. The Traditional Council, jina hay, the jam ha and the brim. Yɛde nyinaa tutu aka yɛn nsam na yɛde awerɛhoɔ ɛna yɛde di yɛn ho adanse paa na yɛne ne te ahemfie yɛhu yɛ ɛwɔ ne ho ɛna yɛde di adanse na berɛ so ɛna ahafo ha ɛnya region no ɛnyɛ nnɛ ɛne nananom ɛpɛɛ akyɛ paa bɛkora na mehwɛ ne ɛwɔ me koraa amebɛtoo sɛ ɛnananom AW sɛ nom ofi nyame tumi nom ɔmo nyinaa da bia no ɔmo ka ahafo region nanso na kwasi buso mpra bɛdi adeɛ ne duma pa ne som pa ɛnɛma ahafo region ɛbaeɛ na ɛba no so ɛnyɛ sɛ wɔda ne daa mu ɛna ɛbɛtoo no amɛto no kwam ɔyɛ adwumaden ɔkɔ ho nkran na ɔhyia nananom abrɛmpɔn a mowɔ ahafoa na ɔmo yɛ meeting ɛtipa ɛfa so a nsa bɛka sɛ ahobɛnya region na berɛ a nanado ɛbɛdi ɔmahene a ɔyɛɛ sɛ ɔba ɛbɛtete regions yi ɛne yɛ nanawa na menim ɛkwan a ɔnyɛ sika koraa de tɔɔ petrol gu ne kaa mu a ɔde ɛyɛ campaign ɛde kɔ nkran ekura biara ni hɔ a efie biara ni hɔ a ɛwɔ hafa a nana ɛnwura mu eti n'anim adinti no ɛne nananom bi anim adinti no ɛnɛ ahafo ha ɛnyɛ arregye na ne nkoden nso so ɛma mpanyinfoɔ ehu sɛ si ade regye ne ba bɔ so kuro bi mu a ebetumpu eti mpanyinfoɔ hwɛ ho ɛma ade regye ɛba bɔɔso na obi onim na naboso mpira biara no onim kasa ɔmfa bi nsie asɛntwɛm ɛyɛ bɔne a ɔbɛka ɛyɛ papa a ɔbɛka
enti na se wonnim no a mmɛ no abɛka se obi a wokɔ no ho a wobɛkum koraa nso na no nte saa na wɔ akoma pa ɛda ne yam obi a ɔbɛn na na biara di ne ho adanse sɛ onya influence bi ɛwɔ ne so onya positive influence bi ɛwɔ ne so na obiara ɔde nanam enya nkutahodi biara nso ehu sɛ ne kasa ayɛ mu oduro ɛne biribiara a ohu ɔbɛka a obi a onyim nti no na ɔka biribi a ɔpɛ biara na obi a ɔbɛn ne biara no ehu sɛ nana no ɔwɔ akoma pa ɛda ne yam na wobɛ n'ahemfie soso a n'ahemfie na ɛyɛ obiara wɔ ahemfie obi obiara ɛwɔ ahemfie obi wobɛ n'ahemfie a wobɛhu Kusase hene wɔ hɔ wobɛhu Fante hene wɔ hɔ ɔhene biara tribe biara na wote hɔ ɔsɛ ha deɛ na ɔmo nyinaa ɛwɔ ahemfie obi na natena ase sɛ ɔne n'ahemfo ɛredi asɛm a anaasɛ asɛm bɛtɔ n'anim na ɔredi a nana di yɛbɛtena ase ɛtie deɛ wobɛka ɔntea wo sɛ bi a deɛ woka no wasɛm wa na sɛ sɛbi asɛm a woka no nyansa biara ɛni ɛtena ase dii ɛtie deɛ obiara ɛka na owie na ɔma ɔto sɛmpa ɛma ne nkonya sofoɔ nanom na obiara kyerɛ n'adwene na owie na obu atɛn a obiara de anigyeɛ na de kɔ fie na odiifoɔ de anigyeɛ ɛrekɔ na odii bem de anigyeɛ ɛrekɔ na mekae sɛ abebi koraa no obi adiifoɔ ɔkɔ fie adeɛ kyerɛ the next sitting no ɔno a ɛbɛda ase sɛ sɛm a ɔkaeɛ no wadifoɔ de nanso so ɔde atantire ɛna ɛka asɛm na adeɛ baako a na esi n'ani so paa soso yɛ sukuu ɛnna sukuu deɛ na ɔmofa ani agorɔ eti n'apɛn so ɔne de sisa mbili yɛ adwuma kɛseɛ paa ɛma ɛnɛ yɛwɔ nurses training college ɛwɔ Kuma na ɛne so adeɛ ehuru baako no bi na ɛwɔ sukuu ɛna wɔsan yɛ adwuma ɛnyɛ sɛ ɔnya ɛne so adeɛ ehuru na ɛna ɔte daeɛ wɔsan ɛyɛ adwuma ɛma sukuu no ɛbaeɛ eti na wɔwura sukuu hɔ a wobɛhu Nana Bosompra assembly hall ne nyinaa ɛkyerɛ n'adwuma a ɔyɛɛ wohwɛ sukuu yi a ɛwɔ administration side yi a ne din na da so na kyerɛ sɛ sukuu deɛ ɔmfɛ ne agorɔ ɛna Nana ɛne mpanimfoɔ bi ɛtena ase ɛdwene ho sɛ ɛsɛn nyɛ secondary school foforɔ koraa wɔ Kuma a anka ɛyɛ girls school na ka yɛbɛyɛ eti ɔne mpanimfoɔ didi hi nkɔma na ofie antoata na Nana ɛde kɔɔ eti megidi yi sɛ saa ne so adeɛ no ɛda ho yi ɔhene bi ɔbɛbɛ biara sɛ ɔfa na ɔtoa so sɛ bɛyɛ a ɛbɛsɛ nyɛ school foforɔ a ebi sɛ ɔkɔ regional capital bi a ɔbɛhu bɛyɛ 5 or 6 schools na agɔ so de akɔpɛ ɛna wa eti na Nana ɛyɛ ɛne so adeɛ ho paa na ɔwɔ abadayɛ sɛ ɔka sɛ obi sɛ ɔbɛkɔ sukuu a na sika ɛne fi a ɔno afa to no so na ɔhwɛ ɛma akwalaa no ɔno atwa ne school fees ɛne adeade nyina wohwɛ buku mu a adanseɛ mu a nkwalaa a ɔno afo mu atete ɔmu no mu afa sukuu mu ɔmu a ɔmɔtena wie sukuu ɛbɛyɛ fire service hɔ nyinaa ɛwɔ hɔ ɛna soso ne dwumadie kɛseɛ paa na odwuma otumfoɔ ɛyɛ sɛ na ɔyɛ nitwani nsɛ biara nsɛmfo biara ɛyɛ sɛ kɔmɛnhyie Nana ɛna na ɔde kɔ saa adwuma no wantoto n'ase wɔmfɛ ani agorɔ ɛna mekae sɛ
abedi ne yɛwɔ yɛka asɛm ɛna obi di nsɛmfo brɛ no de baeɛ ne wɔ gallon mu ɔsi dɛ betwa hene paa wobɛkyɛ ne nsa deɛ na wode gallon mu deɛ ɔnyɛ ɔmfa nkɔgu aketetua mu ampa nnipa nso yɛ ne saa ɛde baeɛ na yɛ sɛ ɔmfa n'adwuma betwani no ɛnni agorɔ na nana ɛyɛ bi so a na ɔpɛ sports paa ɛyɛ football mate ne nua ɛyɛ adansi a wɔgye fa no na bɔɔl no mu no ɛna opira akyi ama ne bɔɔl no ankɔ anim sɛdeɛ ɛkɔ nso ɔfa toto ho sɛ afe bi a ɔbɛ organize football competition na ɔde kaa si so kyɛ bɛyɛ a ne nyinaa no ɛde pia nkwalaa no akɔ anim akɔbɔ yɛkɔtɔkɔ yi ani yɛ ha ase bi eti nana adwuma a na ɔyɛ ebi so no wɔhwɛ ne brosua no koraa ɔno sɛ ɔne fɔma kɔtɔkɔde a ɛgyina hɔ a wɔde kesi ma no ɛna nso na yɛ kristo nipa ɔsoso nyame bɛtɛdisi deɛ ɛmu ne ɛwɔ no to yɛ ɛkɔ nyinimu bɛtɛdisi ɔboaeɛ asɔfoɔ biara ba a ɔfato ne ho so adeɛ kakra bi obɛtumi ayɛ aboa no ɔyɛ ɛboaeɛ nana abrɛ so ɛna methodist asɔre ɛbɛyɛ diocese eti ɛnsɛ bɛgyedi yɛ sɛ ɛyɛ aduru mfie du a nkɛnɛna ɛwɔ hɔ a kadwuma a ɔbɛyɛ de aboa ama ɔmo mfie du na ɛnibɛsiri no nka ɛnyɛ adwuma ketewa eti megyedi yɛ sɛ methodist foɔ so ahwere adeɛ kɛseɛ te sɛ deɛ yɛ traditional council foɔ yi ahwere adeɛ na nanawuo ɛyɛ adeɛ a ɛda a ɛbaayɛ no a yɛsieɛ no traditional council no ɛbɔ yɛ bisa na abɔ yɛ bisa bɛsi nnɛ abɔ yɛ bisa si nnɛ bisɛ na nabosompa ɔyɛ leader otu a ɛna yɛtie mu eti sɛdeɛ ɛyɛ adeɛ kɛseɛ ayɛ eyaw yahwere adeɛ kɛseɛ ɛwɔ traditional council ha na yɛgye awerɛhɔ deɛ yɛnsu deɛ nanso yɛnim sɛ sɛdeɛ awurade yesu kristo ɛwu yɛ a ɔsɔreeɛ no ɛda ɛdi akyerɛ yi nana ɛbɛsɔre abɛka yɛ nana yɛhwɛ wo ba na onneɛma a woyɛ ɛyɛ ɛne nsɛm a wokae ɛto yɛ tiri mu ɛwɔ ahemfie tie a wode yɛfa mu yɛdi no mu deɛ traditional council yɛwura mfi ɛbɛkɔ so adi anim daadaa ɔhene fare thee well as you embark on your long journey back home to your maker. You will not cross the River Jordan alone, but the Lord awaits you for the crossroad. Our consolation is that though your earthly journey has ended, a heavenly abode awaits you. The year, Nana Kwesi Busumpra. Here free, sorry. Yeah, Wesley Cathedral and also house. And a bishop, so from Penifua, Yachim, Ewa. Ijna, a year, the Methodist Church Ghana, also thousands. And I feel a year also circuit Wesley Cathedral and Nemu na that day ya sorry atro ya fire nana kosi some prahu ya chidra Yohane ya disa ti to 9 tichemwa a year dumiansa a cancer amete nibi frusua a cancer Trose, Inshania Wufu, a Wu Arademu,
free say recruit on home no sick ane obe home every one brain no e won nyuma di won echi te se ne asori ba biara etie no ina na kwesi bosompra odi kan wo no methodist asori wo bonasu eto asori no mo nsoso we chese ina na kwesi bosompra eye methodist ni ba ma ya wo di methodist so asori ne hihye ede tete no efiri no mo frase o ma me a oye asori ba ma ede se ke me no ehye no fra asie Shena Shase Saturday night free electric one. I need to see Form 4 or Methodist school. And I'm offering more. Say you want to tell you Methodist someone no Sunday school in Bama. I am a solid here. And then then at the table. I'm offering more. Abrebia amame eno this walk and from one fellow anti-grace. Edin niane ni ayedie enko eye asomfie. Na ole le ba na kwesi sombra na enko. Esa asuti e ma se lady no e ye refe. E ye re so. Ti abrebia no ma mesuma no ma ne ka bia dwane enko eye asomfie ye shi house. Oye dia soko na no yesa adwuma no sanse ofi eye boso na okọ eye isen rated kokobo adwuma nti o meta de sumo no ya obi bia e fan say distance members ya woni a e one country mu aso ni ti won tumu efiri ba bia wo hyase afi apem ahankron ediokron enwo twimo no ana samba na chi o ko so kweli no ba tru ana so aso wasiri cathedral ansana eden no esi akunya so sa gosto mahre awon sa na nduma doso na no enta ma no kwan ma ne ma sori ne bra no die nanso ewo mu a na wa pa sori ko siada ne yen aba be so awon nkuta hodie papa o chireye e de chira sofo bidawdie papa o chireye e de chira yen bishop ene go so diocese na ye strong kokra o hwese manfo yedie soro ma yedie na fe ya sofo no mi yedie nso so e be kwa ni mu ade ba ko na o ye ma na ye fe kra ne se wa bere obe ye hini kra chire no o ko so adi nuane enam ahodo e de ko asori fie sene na oye no won kwada abrem pepepe o kire o do sonko afi o hwese so risi kasam so obaye na famu die asoro na tumi enyi wa bra obaye ahine ne penso afi apem mienu ene eyedunum mu ena aye boso methodist asori eti ye mu efiri eyesunya ne diocese ho ama boss be diocese be ka kire mu se emfie du pepepe nie ya soro no aya nhihye soro ko a edi bedi samfie du na samfie du ena na be ye hwe kwan se obedi mu akotene yie pa nanso ba mu wo ade no atwada mo so nana abri bia wo bebe ye ofutuo ana fe wo kasa wo ka e de kire wo manfo wa bra sorry e di dwumadi asunku bi no won fama ene wo du ana wo no ma sorry no e re frida ayo obi ana odi akotene yie pa wo ya sorry e kai e bra na asori no ehia ne e kan second minister so for ufro ba me kai so for ne mu e wo ye wasili cathedral na na di mu akotene yie papa ono de wa mpeda se asori ka se wasili cathedral ye benya so for ba ko pe e ya o hwe ko second aso ne wasili cathedral so anamti odi mu akotene wa bra obo aye ema enya second minister e wo fiakem no ene edono enan
African sorry did Mary see a friend Easter praise. Some Easter praise yet on suffering or no way today would you make last year. Can someone be an actor and now for my say I was sad many nasa. They are here. Was in Cathedral, you know, was of a year, Reverend, it was H. a pen swallow. Now the car done a day of a moment, they was a cathedral by a fair fellow, and also a real fee. To maybe I would do a yeti, I will walk for so circuit. And wow, the abua, and I'll pay at watch a few summa or done a tea and so, and I a real fee. Yeah, a young fake a sea crown is said. Nana etu ne bottom eyi sika ma yeto t-shirt makumaku ediasa. Edema a young woman's scholarship, Bempo ya wasoli. Na to down so a American air condition one from one casa to bottom sky. At the one etua on a yeti on one. Methodist are sorry no there will be a friend say Association of Methodist Chiefs and Queen Mothers are also diocese. Said media Cassiano, and I'm waiting for ya woman a Methodist. Sorry, that is a Kuno at the Amon connection and I see a also diocese. Yes, so you. Get a night at your papa and a dog is so much from pointy. A bright part, a Kuno to ma, a done again. I will a yapita on Saposumino. Nana and I'm for you say only to tell me and now I'm not. The Muslim pepe and Odani a toy while Brana old this age of and a bishop. The Right Reverend Christopher Pesitas, that is answer 22 and 1 on also so or the truth. A bride that regular edgy. I'm from Mammy, I will be can't or the air yellow. But I'm a cassette, sorry, a real feeder. If you never feel a year, the main edition, a year commercial conference for Methodist Chiefs and Queen Mothers Association, Yanaka, Airbus, Osumi, and Suni, a chair, Moye, you can't plan, and I'm here sharing with Santa Abecobi. Now so. And to me, I'm Odina Mepe and I'm oil. After you can't be a CBS said. Nana Emma Methodist a story plotting me a move. Set young fancy in an bishop at Flyer and I'll fade our assistant officer. Babra, a sorrow, a war, a young son, Kayabi, and a mouth who put to again. Ya edaya sasia di kaya ya sa ekaya na go pese o siesie asem no so wie mu san so ya so nenti ansana o free tinana no so asor si you feel na ye kai no papa don so du medie emma o kwan de na so abire bia asori egi du medie bia no oto nsafra no anana oni wa tran konwa eba emma no ye fe South Otie. Yaya Kanina, Sabribia, Bedu, 31st December. Yaya watch at Cassiano, Solbia, Aya watch at Cassiano. Nana, any drum, and a year that trump with the back, and a begin come. And then someone or tie Eka, a fuck or so and punchu, Yana wash share, a fuck or so and come crop. A foot to our ma, a story ma, and a roman in Anno. You're right, the can say, yeah, that was said. And the Methodist are sorry, and can you say, or upon what will Gidium? Won't you have more dear, no cremo? I'm one, I'm sorry, I am Methodist are sorry. Also, now, also, second, Wesley Cathedral, upon Kaya, and the air can answer, you're right. I mean, for crazy, only I was soon him. But really, and they did. Issue a view. Amisha,
ebi a woku ya mfa mto dam ku emaye amen. Hallelujah. Uma ya mo for there, uma ya mo for there. Ado to fo ku no do bi ni mo kan ya mo for there. Ufa ya ma na e de affordable no na. Mo for there bia. Ena na bishop e tu afu. Na fe de do ki no. En ko le. Onya ni tamaye na e prego. Siai. A second man for that idiot. Offering goes and we're to the same one and one way. Offer back home call that whatever needs
akenkan samoa ɔde ama yɛn ɛwɔ ɛnɛ dwumadie kɛseɛ a ɛsesɛ yɛhu dede adwonto ɛde ɔkɔ akɔ ɛkɔsi edu. The first time I did this occasion is taken from Psalm 19, reading the first 12 verses. Everybody, when I want to jump from the other, I want to talk to them. And I was Yada, or Sana Busumeda, and Tosu, a Drew, a film penony, a Jono. Am I a phone, a papa, and mammy, a something, a Soyan, and Mamma, and so, as so much of papa, and ram, and another say, a boon, as I say, and I was just say, ye need gospel mine and another. I'm a Jamaican at me. I come, papa. And I that me, you know, what's so mine and not ye, a more. And I pay you say, a phone, man, I will swear, you never pet, not to say. They don't see and never to me, you know, so some of us from mine and I said, you can't catch on one and I see my uncle at your son inside and yeah, the number that at us from your son, I think you know at your noon. Oh, yeah, Nana, what you have see, Nana, what you have feel more, the focus on it, so. Would you Nana, what you that a year a few more, or the focus on that was at your nose, I think you know, and a fay and a year Nana, not what's the year, I'm a few one, you shall send rather, and then Namia don't want what not drop us and I was made up to that. Here, but maybe in some pay dear a year over some cassia. And Sunday support Suffolk Coastal District. As a coastal houses, the young and I'm a yellow division, the Abacus would be a mere something so. Madama, ocean like you dream at the channel of Consent, a board in general comment section, Facebook, TikTok, follow page in my YouTube, not subscribe page or edit. I may also for Jamaican, sweetie, Nana, down, therefore. Here, any of Solomon and you be at that kind of that it was so at the Amaha, I may something in me. I'm
so when the day. The last verse, I'm not going to pretty. What can I tell you? Something over by None anyway, I'm taking it by surprise. Nothing at all, take it by surprise. When you know, the sun. Hallelujah. Praise the Lord. Almighty Rajas, we need another order. Bede Enchia Efi, better this headquarters, yes, of Bobo, at the break also my say Ashray, Yanana, better day, a year to tea, the Akatedici, a tea, Emma. Anahima Emawayako Ohene Yere Mamiama also Emawayako Ame Uncle on Shawty Amafo ya special iti the no sheda shame one or Kawari Ama the one worry yellow. Okawari ashimwana shil odia yefa mama abi osram Auntie Grace ema yako abi oshawote afi emba another moja abi oshawote the good shepherd will take over and look after you the year na doye Ebedi wechi, ebekamu mokoni na whatever that now wished for you, unyambe obeye ashen uweni mwenyam. Itemofa mure eshe ibadimu. Adofu ya ina yeshia, ina yeshade na unyambe unimdie eye na oye ono na nibripemu